de enam a aduru enne a judge agina so akyerɛ sɛ abofra na no wadi mfie du nwɔtwe no on de no wanyi wadu 18 te say wadi 21 enti ya sentence ne say ya old no a on na de bo blog half no sign de bo no ma ne wuye ne de ye say oya abofra enti ne yemfa no nkɔ juvenile court abusia okai eye Kasoa murder case na involving 2 teenagers a omukoko eye 10-year-old say omo de kwaji sika no enkwala no on several occasions, especially 15 years no juvenile no ono de okani pain say ono na no ohwe TV and on mention say ohwe TV eye lucky TV and na wo hu okonfo ba no konfo ba no o se ohun ye no ka kire ne say o pese unya sika fa number we na frɛ okay and of fa number no and of frɛ nto ane na danfo no na frɛ konfo ba na konfo ba kan say omo fa 5,000 any nipa emra Kasoa murder case we e buy ehu beto Ghana for so pa kire say o share a teenagers 15-year-old Felix any 18-year-old Nicholas at that time 2021 omutumi kum eye o mankasa down for 10-year-old Abdullah e dey say in the name of say o ma frɛ konfo ba bi no mo de ne kwa kodisika bra na kire say wiase ayehu ankasa nti e de ehu e buy na after they finally court e de asem na kire say 18-year-old that time maybe no you matured into the sea de no kodem nkwa na nyina o sha kwaketwa wo kodi eye wo nkwa na nyina wo eye prisoner na tese eye ro hosem ya hometesem so na 15-year-old no that time na wusa enti no e say onko juvenile court na onko toa ni case no eso e wo ho a chese abeye jese abusua no afa de am se o makoma to o yem kakra fi say although mashradi but omubano enya justice finally na ebia na wonnim ekwan yankura ne fast wo mutumi e conspire na sihye ya omudi ku wadamfo na medi munche mu nyina ebebro by Ghana TV say men kan chow say hu behia say ye Ghana for ye be patronize made in Ghana goods say be ye beboa no my Ghana etumi afa into my pay friend ti say we made in Ghana goods a hwe numbers ne wo screen so with my short video na dia my e be promote ama free wo hia nchemu bia so amesro so be friend numbers no e be chechemu ama by Ghana TV stream 247 e wo Google box any YouTube afi so app no e wo Google Play Store with me a downloading na one e interactive kwanya nkura ne fast wo ye Nicholas ne Felix fast wo mudi kun Ishmael Abdullah no eni to aso nti wo mo yes wo mo free the old place one new place na new place wa wo mo kon brako finka ekwan ni ye straight say we fi studio ha na wa fast straight say na wo kom na mum edan tuo na pani na di kan ko temu no ekwan de kire a wo fa ho a obi ehun say wa fa ho ba wo be fa wasia na da kwan ma na wo kwa no ti pani ni te inside e no de ketwa okofa na danfo yi de ne ba ya be fa dan na chi ti window no uncompleted building window no e no du no ka kire ne say a won kotokuo na eda dan ni inside no game ni hyem nti yamfuru nrem to ne ne so ni mu ma ne foro empoma no e no si emu o si mu apɛ e na pani ni kura dua no no de bo ne ko achi e no hwe fom na onwuye e no pagya na ni hu se na danfo na obɛfrɛ no ni didi no e gina hobi e no se Felix bone ben na mayew na mayew bone aka kire me na mempa o chew Felix say o kan san no no apagya blocks no half no e no de ball ne so and brako efie ni nie hwe Ishmael fie nie Ishmael no fie nie won ba bia be we won nante fa be ne ho ba wanim ho kakra bi pa e ho e na 15 years akwala no ne fie wo nti yema na aduane fifie ha won nante fa ba bia be ene ase enwura kakra wo ya anim ho ententen so no de aduane na ba no ne na danfo no abetena se edi and that is the story into the blocks in the born no na danfo ni nwi e no so san kan biem kire ne say oh madamfo me pa wo chew ma ye obone a fa che me na me pa wo chew o say wa no san the born the second time omo realize say onwuye ma no mu ntimi nya ne hwe tie hɔ a e no pie kɔ fie e kɔ fa shovel ne ba ya omo finifini fom hɔ adini shiem na kese omode ne shovel no ubetumi adwane o Facebook e de e kan nyina no ye ma a recall de enam a aduru enne a judge agina so a kire se abofra na no wadi mfie du nwotwe no on de no wanyi wadu 18 te say wadi 21
enti ya sentence ne sɛ ɔnkɔdam ne nkwa na nyinaa 15-year-old no a wɔn na de blog half no sign de ball no ma ne wuye ne de yɛse ɔyɛ abɔfra enti ne yɛmfa no nkɔ juvenile court na yɛnkɔ wie n'asɛm no ɛwɔ hɔ sa abɔfra yɛ bɔne ana so twen no nko wei bi a yɛama no kakraa bi ebusia nkran ketewa mienu na mutimi fa plan say die hey ewiase ayehu awofo ewo asudi ankasa na lawyer na odi asɛm yi mu ntintima wabɛkasa a wɔkyerɛ sɛ nkola aba munhwɛ so na munfesi mu school na nyankopɔn ɛbɛboa modaakye bi yɛntie n'anum asɛm no bi ɛmma anyiro ho nsua de sikantem epem enkwisi bi penifo bubu sɛ bubuti ɛkɔ osia moja na ɛde ɛba wɔn yɛ nkwada ni yesu kura sɛ saa adwin we yɛ sikantem ntem wa sɛ yɛkuku nipa ne yɛmfa nkɔtɔ radio ba ne adeɛ ne bɛba wo ntimɛsɛ nkwada de sɛ obi anyiro ho nsua de yɛ nyakopɔn de bo bia de ɛsɛ sɛ nyakopɔn de ma wɔ asase so bia ansa na nyakopɔn bɛfrɛ wo no wo nsa bɛka ɛna fi wo ba awofoɔ hɔ nso a awofoɔ nyiri wɔ ho na wɔne ma w'ani nkɔ wɔ ma wo pii no ma ya ɛsɛ ohu baabi a wo ba ne de wɔkɔ ne nanfofoɔ na ɔno ne odi agoro nyinaa ɛsɛ wo nso no awofoɔ no w'ani di akyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ w'ani di akyire sɛ akwadaa no a wadamfo wo ba no adamfo koraa no sɛ akwadaa bɔne a na sɛ efie no ofiri mu no akwadaa bɔne a wobɛtumi atu wo ba no fo sɛ menni agoro nkɔ sɛ efie a menni agoro nkɔ sɛ efie a nti awofo dɛ ɛyɛ asodie kɛseɛ paa saa asɛm wei yɛ asodie kɛseɛ paa ɛna asɛm yɛ abɛnsi bebree wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔne nyankodi ewu kora ma yɛhu wɔn ni there's a lot of them in the system ɛfɛ society so no society yɛatoto nwoma bi ase nkwadaa wei nyinaa sɛ wɔne hwɛ advert no wɔ tv so wɔne hwɛ wɔ tv so enti no wɔne yɛ ma license bi ebie tv station no ɛdeɛ na wɔne yɛ sɛ yɛ no wɔne nkɔhunu advert no wɔ tv so a anka bibi ɛmfɔ so wɔn sɛ wɔne nkɔyɛ wote ase yɛfɛ adeɛ baako nso a ne ma ani nye ho yɛkyɛmmerɛ a yɛdi asɛm de tu dwa ne sɛ ɔkɔmfoɔ no a ɔwɔ ɛhɔ no a amenase no ahwehwɛmu na posifoɔ no yɛ nokora ma ani nye ho because the client ne ka kyerɛ me sɛ ɔfrɛ no ɛne ne number that was say posifoɔ no mo so wɔn yɛ hu bibia wɔ ɛyɛ asɛm yɛ happy it is a wotie kura judge ne di asɛm no ɔso ɔnyɛ happy Sanso ena ya abofra eye Ishmael a wohwe ne nkwa that time 10-year-old no ne wofa enso abekasa wo kyerɛ sɛ sa 15-year-old ya ye ka sɛ onko juvenile court na enkodi na asɛm nkyerɛmu ne kyerɛ sɛ wo yɛ akora na wo yɛ bɔne bi sɛ ya ye ntimi di wasɛm sɛ de ebedi panyin die ne sante ye do kopie mo hɔ a ye se ya ma wa akwa ye 3 years and 4 years na kyerɛ sɛ only penyin ni nyina na committed the same crime but odi any lesser than penyin ni because na wa adwini so but omo fa me say sa akwa keto atimi akum obi dia na nka wo say empenyifo tenase no mo hu hawa omo besi ahyehye eye saa emrawe yentie ne wo fa ne so enum asem a odi tudwa emra wo hwe ene court dem nkwala mienu yiri se wo fe oba o kai oba Ishmael na ketua no wo 15 years no na wasi ne ti ase asusa pani no ode ade se de bi to manim o se be ye abusua no mo nkofre mo ba no minim se ne saman o se ne sunsumu na mo misa ne dem potin a eye no abusua no muso muzen kofre no kwan ben so ame o makunu wawu wo frɛ no one frɛ no wawu wasai nti de oka no de ono eka bibi de atwetwe akyekye no yɛ nti ye ni kwan bia be fa so akɔ frɛ ye ba no na kakra mesan kan so ne sɛ sa juvenile act no also mo hwɛ ni because abofra 15 years etumi enya sa adwini sɛ yenkukum obi na wo hwɛ ekwan a o ma fa so to the extent that one person who phone or my and society finally or my classic say I was so bukuno and parampass or mokuno. So acting I was so moving because Obia to me a hint act nature no their debonny because 15 years what quiet for 4 years 4 years no come back a free person above Obia to me sa act no so edi some money na wa ko free this act no I will say emblem for no almost trans no mo free sa act no for because the same offense no money na a committee but in the act no
say e was say ye de no ko juvenile court na e kokoma no sentence. Ishmael onya ne baby ko nyame onfa ne kra ensie ne wofa ana wakasa no kyese asem we no akoya asem bi a kyese avro ho sisi awusem widisem akora panyini ayava wosem ite besra wo force e bema yani akoye ma ho fise ye wasudie pa as parents say feli anyame obepusaye because baba ya kwabone die but se wo kane bata wo ho a sisi a eye maame na wotina mu edi asem na ne din ebe eye justice Lydia Osei Mafo okasa na odi tuja echire mu se osem the parents of the present generation are asleep while their children who should be made to be sleeping by them are widely awake. The consequences is silent pandemic eroding our society and condemning our future generation to a life trauma. Naturally, say asema o kaneno or say asema amefo ne papafo ayaba instead of say ebehwe say ye ma ada no na ye ada ye hwan kromo twentwentwentwenti ye makodi boni bia ye wo enti asudie da ye so as parents be make sure say ye ma ewo ye nchen da ne da nyina ye ni bedi echi untimi nyina but kakra ewo say wo ye as parents ni hu behia say wo be me so say any comment bia wo bia obeja e comment section ho e de amami any update bia fi ho ba the sign e de baba ba be so mu din e de na na ekwa santo makram